ye awisia e ebu e wonyuna adwo Yesu afreja o nebo su kukodufo wine Yesu apie de be me awisia e ebu e nyuna adwo Yesu afreja o Erefo papa bia mo hwe free chichi enimenche ye mamu nyina tenase yesa mamakwa aba ebe nyansapo kasamfonyini so nyansapo na waje so de ama se yesane no madwemba kwan so adentira ensem a ehinta ne esie atetesem abakwasem mpanyinsem enintini atwetwewuro ye di ahyede mre eno na ye yesane no madwemba kwan so na afie dane ani ye di ja enchirima se ne be ye enchirima enye onyiraba ewo man Ghana ni titiru Asanteman ya mamre ene ho amane ensem so ene yasa ede ahia biem yeda se se wa yesiti amen na hwe ya no subscribe no wa share na wa like ede amame ewo hormo ampa abre na abre no da bia no ebehu a na eye ene ne mafo dwuma a won mo bɔ no emu ene nti na edwetwuru na ye di wo mu di nkomo kasafonyi ni kasafidi ahodo gentena ha wo so ge wo mo nsaka anwe ni apri kukukuku saa se demu niema na ene nyansapo yenso ye pese amamre Nwomkro titiwo Abibi nnwom no yesu ye pagya na wo mo a wo mu di mu akotene no no ene mu di nkomo na afi yesu bibi firi wo ho nti ene ye saa ne ate asimu a ye kɔ no na ene otwedi ampo na no ye di nkomo ye ne oba bi a wa redare wo Nwomkro mu na onim de na ye danso a ewo mu bɔ nkomo ene won ne ne eba abeto so na ye mpepere hu ntutu mampam dika ye be kɔ no aho na afi ya se bisa ne din biem na wo de atwedwa ma ye tiefo a mo hwe ye na afi no ya to so ede amam oba panyini ye mo akwa baba nyansapo kasamfonyini ya ajaw na wumpom ti sei na me ado ye do twedi ampase na no ye di nkomo bebri ema yisia bebri ede fa agudi ye to party bi ni ya fasha no mane ade o kire enwum bebri na de ye pese udie wuramu na afi ye nkwa yase areho mu ene ade se ne esi aba na wadaroma udi nu biem midin de Adutwumwaa Morosa Adutwumwaa adwuma die poti ben na wudi midi dwuma hodo mienu ana mensa edi kan me bɔ Nwomkro menhia Tete Nwomkro ye Otumfuo se tutu Abibirem na Nwomkro ma me afia basa ono ni nua na nakwa mboache ye Otumfuo papa wo magoro na mebɔ etosu mienu me hyehyɛ yi ase nuoma de sie de eno nso eka madwuma ho etosu mi ensame wo Center for National Culture bono ahin krosu nwane ho na mewo ene ye be wura mbuno wo de bani bi beto nyuma amanya kwa na bi sa ni hono da bi enyom to de ye be wura arafo mo amohu enne nkobo na nya nkobo ketwa eduru de e wo se oduru bono na ne nyina be ka bono ye nyina be ka bono na ya hwe na afeni ma etinya konka na maame wadaroma sede mo Nwomkro ene mo hyehye sitie no na no ma ye hu se eye anigi dane ade anyom a mo de hye ase de sere otwedi ampo nyankopon ye wura ayi ase ansa ne be hye ase kura no ye mfa Nwomkro mo mpae se Tete hono dia nka ye wura yi ase na ye begura edi kan sresro ne ya srasa ase Tete pa na me ya kwala me bo Nwomkro me be hu me maame mo no na ye gu nsa be hu me maame no mu gu nsa ensa pa ansa na wo mu ahye Nwomkro ase eno no mo hye ase se de ogina ni mu no ebe jensa no na wasore de abom pae asire nyame se aye ye gu nsa o ensa ni o na ne nyame ye gu nsa o ensa o na ne nyame ye gu nsa o ensa ni na ne ye gu nsa o ensa o asase ya ye gu nsa o ensa o asase ya ye gu nsa o ensa o aye atrasi ope na ne nyame ye ensa ni o atrasi ope asase ya ye ensa ni o atrasi ope ye bompa ye we nyina wie ansana ya shagro na ase na se di nyina ode nsa ne egu fom ana na atrasi ope no peno asante kasa ne bia na ze kasa no eye twi kasa pa pene ne sei
Se ya tena se. Me te se matena se. Ye nyina atena se. Bre na so ye nya Ti ye nya atena se a ye be hye. Ye na se. Ene yarefo yan so atena se opi. A ye be hye ase na ya to de amano na afiyi wo de afamu. Edu ba bi a ebe ye emotion areho bebam sanse obi ni be kai ne na neja ne yonko na damfo bi eni obi ana oben no a eni yi wonka ate asefo bi mu. Nanso yesremani de ni ambrase so enye ye botai titiru eni se ye de be kai obi areho. Imo botai ne se yamamre ne amane no eni ye pese hyem kena na afenchiri ma atuagu YouTube so eni namhwe ne me hu hia no no. Ebehwe we bi na yesua. Eno nti mate ase ama yesade a na yedase. Mame yanya atase opi na mame eyenwum no mienu miensa bi fa boss ye fa mame na afa yenko na ebom de wo ne se nwum ne koso da no no metinsemfa ba ku mienu bi na me ne matiefo emu oden ma ya yente ase a ye bebisa no ache yi mu ti yenko Se ye wie na ye be hye yi na se a ye betimi abo aho we se bia de wawu oba atan kesie bi oda busua kesie bi ma wafiri mu se betimi ahyase afiri se oba atan te ase anka ne ma didi dada o oba atan te ase anka ne ma didi dada o hene ba minye obi akosi amoako otajam bibini afna ne se eja aka ba bi nti na ye hu na amani se ye onwa nkese breku etuni takra na otu akroma etu edin obofuo yo okwabiri yo oya infome ya mi o akwa kitikiti jesu jai bribie oduro se kwa atnesi emine dimeni mami nkobi o obofuo yo okwabiri yo oya infome ya mi o na afi ne mpintin ba ja se ke enyum na sisu tini amaso ebue dudu obiribi ebe ma wakwaja ne ma o ebue wo se mpeni anoma amania ye hunu chen ye ni o ebue na jambibie wakwaja ye mu o ebue wo se mpeni anoma amania me hunu chen mi o aye mekuridu nsinaje mahwere so afo ensu nye biribi wo se mpeni anoma mami emi ku ebue mekuridu nsine mahwere so afo ebue wo se mpeni anoma amani amehunu chemi o arewo dosun aye nu enu ma arewo dosun arewo dosun what time be we ejanema ma arewo dosun aye nyankai yo minyankai dosun aye nesremu die futu kanta medi mochira ma arewo abome arewo dosun aye no aye arewo dosun ebo arewo dosun aye no aye arewo dosun aye mo mandem riva no ehuna mane ewisabo a mo mandem riva no ehuna mane ina bena bo aye ina bena bo aye yakweja obo edi aye ni o ohini si jambibie wakweja mi o ina bena bo aye ina bena bo aye wakweja yendue o na medie ma ye nwum bebre wo mpa so na nwum ye me de wo makoma so eye nwum bi denti o ma wo sie futi o mu arehu ye be ma wejema rehu mu o na nabuachi kuku odufu oko be bia wankrame oyoku obe na mi chinchini mi penu o denti o ma wo sie futi o mu arehu ye be ma wejema rehu mu o enyum ne yesa anwum a emotional kafra arefo me kan se ye be hyase a ye be de be de funu be de ne nkwa amenemu hwema na twetwe nwumba yenye wura aye mu se ya bonse aye emotional na wakai obi wakai wodofo bi wakai wo papa bi wakai wo kunu bi wakai wo yonko bi wakai
kai obi a na wonim ne baabi a nanso no hia wo fa wo se na de nyina na oye wo papa fofie antoata e na wadwa abama eneye wonka ate asefo ho nanso yesramo enye botae titiri no enti momfa nkyeye se wato awehu mu maame kafra pa saa nyum na wotu ye ya e de awehu abayia obese asiso de amambi eja kwa tene mesu hame odum firichi o odum konson siefo so ayamfo ankama mi wi o se me krama kotwi ampon na bakonso eja kwa tene mi wu onu ara mampam asejire akwa kitikiti jesu jar bibie odro se kwa tin asiemne sasabon samba yemfa nafuo dentiomo wosie vutiomo rewe ye wura waji rewo mu ye woyuko obechiri kashire ko bebia wankraye defu eje na mi chinchini mi pewo dentiomo wosie vutiomo rewe ye bema wajima rewo mu ono dansa so ko bebia wankramie na chamba he na mede ne mehuo dentiomo wosie vutiomo rewe ye mira wajima rewo mu na tese we no oye obatan bi eje bi a dodo na dan no waye se dunsin a wosoe abrefo kwantimpomu nsanso na mansa nyina ese no waye ni futabra ba mansa nyina enuma no wona sese woda hoyi meboa nti wona ye to saa ni edemani eni na yesa areho abapa enya asem ketoa ebasa na yese enye ni manko a aka abusua no aka kuro no aka oman no esanse obi won ma wotemanta mu tifie bi mu ti kuro mu a wayese abe so mfaso ne doso ti wodane to se ya na edibnabo na aba eno na nwumi ye atue meboa yo to menwum no mame na ye wi a ye bemma wa fei ye nwura mu obrimpo bi da fom ana wahene bi da fom enwum be bi sanso na ya yetimi toto ne de ma wo mu na eno nso no wa pebi ema ye de ewura mu na yakoye nim wo ho no na wo ka beka bibi ai enwum de se enenwum tuo no enwum kro no me van say ye nyina ye bode ye mom wura mu anchichemu wo mbebere obi fa nwum kro ti say me botwene no ane se me to nwum mi huri no se de ma sebe me hye nwum kro eye soronko wo nwum kro mu ni ye ntumirika yana ye hwe ebre bia ne nwum a ewo se woto ewa yim sisu ampa se nwum a me tuyi obi maami bi obi papa obi dofo bi eda ho na woto saa nwum we yi a nse ema pa wona ase onisu akose akire kuna be piaba nti nwum na ye to no ne na nwum kro no aye mirika ene nasefo enso nyina mu di adanse se me hia tete nwum kro de ntesa papa nkwasem me no mutena se yi enwum a wo to no ye nwum a menyanti bi wo baabia ye to enso wo nwum a wo to ye no ninya enhia bi se obi tu bi ede akire me nti no kresem se de wo kana obia ne de obia ne baabia onam ede eba na wo nso udie yi nti no kwasem mu yenko yenim na yento aso nti okotoku si damram okotoku si damram osu abrobo otim di otim amanko ati ana yeguei so bodua mu ho enwum no mu tu ni sei ya se me ne osi ase no mu to a aya na yemre se yebete nsam no pa yanso no mukoso mo fidie ni mu na mu to a aya na yebre eye mo fidie no ana eye mo ankasa mo boapa na mo hyeda eye ne saa se ne be ya nsam ne hyeda empie yie saa minim so won de ne kan ya mehu pa mehu na dia na ewo mu ni se enwum no se ebi kura me fanse ye ne ye enwum wo so bo nwum kuro ni bi ate obete ase yi ato no o misa enhunu mu yie nti de oso ba bia obetimi ato no de opese be ya ebesi amanko atia ne so no eno ko ale hia okay wo bia wo na ahyehye me so me ye nwum kuro me so mpese meto anka bia anka me de ambrase be ba ma me na enwum ya hayi se na musika no no
o metie no ono a de ne de afam oh okay se ne be ye be ba be si amankwa tie ya na ye bidibie se ho na no ohia yo ntinya se mo boapa na mo ye mu fidie ne sa ye na me sure say ewo mu ahodo bebre ewo mu ahodo bebre fi say ye person bi ansa na wo be komenhia Nwomkro be giwa to mu no na umfiti prekope nkotena wasa me koto nwum o ye toto wano e kire o se de obesi akuta microphone no se de obesi aye o ne ye se menhia tete Nwomkro unkogina dwom unkohuri mfa ha nkotumiri kanfa ye yantete tete ye wompanyimfie nti ye bibia na ye edafom nti menhia tete Nwomkro no eno ankasa de ye menhia agura ankasa na eno an ye menhia agura ankasa esa mumu de moye odancham nyina pa e wo menhia Nwomkro no mu ofie ho anya sa jo koi okotoku si damram wosu aborobu otim de otim amanko ati ana ye guei enye dua mani damram o okumgo bisa hwani okumgo bisa amanko ati akum menson je atrane tenti ebu ana misumi freja odumankoma bowe eja onwam bedume o jina hoy onwam bedume eno ne den se onwam ne di abe okay aboa wo pe abepa yi onwam ni opuro debi onwam nya si abo opuro di mbone ko ai se aduane obi apebi nanso e wode opepa nti onwam no te se wo ko onwam ne bedi ume ni opuro je ne ho ntra ha wa abedie mu yi sa won mo me onwam o si odibi ne o me onwam se de wu kire mu yi die ena wachi wo baabi no sa sha ase bra sa sha nyum na se bi na bra okotoku si damram osua borobu otim di otim amanko ati ana yeguei enye dua mani damram o tobo enye dua mani damram eno so eno no akoye te se aye te se nipa ya wawuo ya na ye bo na bodin afre no ana ye ka na kira manako te se ye bo na bodin a wontimi ma ene ye ka na kira ya nka na kira obeko na emum ni ye bi empanyimfo ka se be yi yesuo wo mani so de kai no na wo de bo na bodin eno ne enye dua mani damram no okay sa fa free enye dua mani damram no bra okumguo bisa hwan okumguo bisa hwan okumguo bisa manko atia okum menson je atrane okumguo bisa hwan okumguo bisa manko atia okum menson je atrane eno nipa wawuei oye busuaponi nipa sa asem tofi a ono ene yeto ye ni a eto nanim sa asem ne te se de ekro betimi akodi edi bemoba nti obi okum menson etimi akum menson eji atrane na sa ahowei ene sa anwum wei sebe mpreduasa nanka ye ntoma obia keke monimo a ye tumfo se tutu abibio na se senka me se eze bia nka me da ho anka ntimi nto no me yi asesa kane ne dia nanka meka ne sa ende na nyaja bibia bete bayra ho me ma na ama akese ne ate agumu a ba bia nanka ye nwum a etoma santehene kire se ono na akum menson a waje atrane na me de kukum menson ko je ho atrane okay to asoy ti kum menson je atrane tenti ebu ana misumi freja odumankoma bowe eja onwam bedume o ise mi tenti ebu ise osu freja tentia mesekan ise usekan ise usekan ebu senka wusu ebu eja na ka wusu fre no ise eja nso na ekoya ma onwam edi ni mei ekwam de ne eja na nka mekoso afa ma miska akodidi asema tuma bontin me be fie be ka kire eja no akodine ene eja na da ho ntimi tenti ebu okay yenkwai afi ye tie nwum ni nyina nim ha na kire be ne metiefo pa enti fa nwum ni nyina fa wom na ye mo aho ni nyina ne fa nwum nka ho okotoku si damram osia burubu otim di otim amanko ati ana yeguei enye dua mani damram o okumgo bisa hwani okumgo bisa manko ati akum menson je atrane tenti ebu ana misumi freja odumankoma bowe
ejae onwan bedume o amankwatie nyona ye biribie wowo kumba tenjanema nyona ye biribi kura amankwatie nyono ye wowo na de ba kumba o nyona ye biribi kura mankwatie nyona ye nana se tutue nyono ye biribi kura mankwatie na dwe prama koko funi seye nyono ye biribi o mankwatie nyono osena na kenya sini seye nyona ye biribi o mankwatie nyona ye biribi wowo na ye biribi o mankwatie nyona ye biribi kwajira muwa no timpobie nyona ye biribi o mankwatie nyona ye biribi kwajira muwa nefie bomofo nyona ye biribi o mankwatie nyona ye biribi o mankwatie nyona ye biribi. Wow same ya ade enyi so no pa ohun ze me banwum kra me nche me pon me hu yo ene nche meba ehefo yeguso ye ne oba panyini sede wono anano no ye ni hia edi nkomo no wo kire ye kwan a wo fa so na owura Nwomkro no mu na obre ne ho ase ewo mpanyimfo na ase a ene yi wa be yokuni wo mu no eno an yeguso a ye ne ebo enkomo ewo nti munya bi hwe ya muni kan na mu nkonkohwe enase ne aseda ene aforebo ayeye afahye bi ena Nwomkro abase mo nkore de di ka atwa aye no mu behu na bakwasem ene ade wonse eno no yenya abotre ene ni di nkomo ma wo kire ni nyina mu kore na fa besi we no so na afi yenko yanim ewo honom maame ye be kwanfo no de ne na fa wo number to dwa sanse ye tiefo a ye hwe wo hwe wo no kro tase wiase afa na nyina obu asabi o maame da ho ne yonko bi da ho ne nua bi da ho wo po bi a wa reda na Nwomkro mu na eda ntachere maso na nano a ayesepuna na wakwase akwakoye ede amano enti no ye ne wahia ye de na ese wono ankasa wate nwom no ate nti fa wo number no tudwa na yehu adesede nyina so yese wano ate wo kire akọ eno so oye pa ma ne yakono pa enti fa number no tudwa na me number is 0243 307197 0243 307197. Say we nya afi na kwa me de command ante nya ante asembia yo ya dasi eti for the number no ahwefo the number no de atudwa na yesra wo number no de tudwa no eye wo pa agro honkomo ne ni nkodie wo pa agro no de onu obedi honkomo eni ade ana wo so wo kire me kire me hyehye nneoma e kira nneoma nyina nim se de esi e kira de sedie na me pese me besua eno so akwanya da ho akwanya no eda ho na memre no enma okwan okay enti eno no wasibi opese on se ense no bi kwa na be ma no ware mienu miensa ma wo de ne nanso ye hu sa ha akua ba ya na ebe ya nipa na wo be kire na de sedie yi ti upie na ono so ne na wa mu de eche park so oyi na wa mu no sa na oba ne maya no soso ne ma no na obodi na omu twa mo sa ate ejina mfimfia wotim se afia nipa wa beti na nimpa ye kumi wa wate na nimpa ache adresi ade no mo de sesa na mo pe wo hodom na ye se nkonti ono awedam yipa maame afei yenhwe obirimpon bi na da ho yi ohini bi na da ho yi kudikuru bi na da ho yi ana yemfamfiri abirimpon se wuntimi nto enwum a ya abirimpon fa ma dikuru ana ze mo ye ne sa ze de etu nyina gu ye beto ho etiani ahen ohini na eda ho yi yenko ede ye ne nwum na ye betimi ato ama obi kura gina nchen a obi yipi oda ho de enso yo bempon enwum a ye tuo ni nyina ye de ye tuo ya na ade wo mu ni sesese so ohini bi wu a agro yi ahodo be nan na sifa akon enti de obeka bia obi nte enti won ha wo ho nso enkyerechire nwum bia mu to so fa bia na wato na akọ ese we akonya we a ye ne wanya yi akonya kase pa ebe ma ye hu nsonso ya ededa entamu zanse ye kwa ase de wo kan ye twugum sa ho ti be hia mfimfia on tetwe ene ye boaye na ye hu enu de sesese sa na ja aba
Ubehwe na kete ba kwisia Nwomkro we wa na we wa tie nyina yetubom na emum se enwom a ka yetuma ani ntine tete wo pa enwom an ka yetuma se besantahene no na yento no wo eyi asesa ene yetuma obia tete wo ni se nka Otumfuo afiti se wo ba na ya peja aya dadan ho kakra ma me ae na hwan na ebo eti adoprei ye na hwan na ebo eti adoprei na wo ba o ose na no di santehene na na wo no na eba no kotoko hene no na ebo eti adoprei ae na hwan na ebo eti adoprei ae na hwan na ebo eti adoprei ha na wo ba o na adwe brahman kokofu ni reba wo no ya de ye kotoko hene no na ebo eti adoprei sata mo te sa nwom na ohun se tia ho preba obi na eba etia edopre etia dopre eye etia dopre ohun se mi bisa o se na hwan na eba etia dopre se ase wo keka se nipa bum magibum na hwan na ebo etia do keken asam na ye nwa asem bisa na hwan na eba etia dopre na wo yi ma no se wo ba o se tutu odi santehene ono na eba kotoko hene ono na eba etiado na se we ni ye be fa ne se de obi se hwan na eba ni onu wonim nipa kora wo ba enti me na obi sa me na me de minim enti me na me ya no se kotoko hene na eba o na eba enti na etiado pre ye na hwan na eba etiado so ye na hwan na eba etiado so si ye beto ye bo ase etie di ado so a ye beto ye bo ase ebisa se nye etiado so a etiado pre eso ye ntie ni aka ne bia nti na ye nyina so ye ko bi na eja ho ye deda na ye nyina na ye tu egu ya ni omo de ya wo ya ba acho tan se de etia no se de o sitini enti eti ado pre ayu senke be fan se bia kotoko hene ofri ne maame ase ho no mo na efro eba no yes na wane efri ase ho be ya ese nipa agi bum no obi pre ba be hwi na wayi ano se eye kotoko hene me mo de Nwomkro de metewa na me etoda na me wra ho ade ndi yesa se wonimi ye enti eno ye ayiye kase na edwabo eso se Otumfuo se etu eba ase bia woto sa nwom no ede ama no nti eno no ekeka besi na hwan na ebo eti adopre ya na wo ba o na adwe brahman kokofu ni reba wono ya ade ye kotoko hine no na ebo eti adopre na fe na ye be maso ato se bia ye nya hunu no ye pe na ahwe oye ntintim ye nya hunu no ye pe na ahwe oye sirikei odom poponase na obefre nana wo se tutu odom poponase na obefre nana de oni ne mehwe no ya botre na ye bu afam so ade ye odom poponase na obefre hunu ba bi obefre ono de ba bia wotimi fa pie di ye gire pintin ti ye de nya hunu no na ye pe na hwe nti ye sirikei se ye pe na hwe ye tintim se ye pe na hwe ye woso ye ho mpusu ye ho ye mpre ye ho fi so no de obetimi afam poponase ba bia pie poponase no eye be fan se de bia wo de wani na wo de ba bia ono obetimi awura Otumfuo ba bia ope bia aha de obi antimi nwura ha enso na bia ho no wo wura pia ba okay eno ne poponase no tunya bo ye nya hunu no hwan na eba eti adopre ya na wo de ye nya hunu no ye pe na hwe oye ntintim ye nya hunu no ye pe na hwe oye sirikei odom poponase na obefre nana wo se tutu odom poponase na obefre nana de oni ne mehwe no aye nana se tu anwa bo na hwan na ni nana behie o ye na se tutu anwa bo apem ne aduonum nse kora ye na se tutu anwa bo kotoko ni jahene nse o ye na se tutu anwa bo o yetu na yase yetu ne dwabo ase okay na se we no de enke ye be kasa tete ho na amamre ya amamre na ebuo wo ho a na mo nso amo ye adwuma no motem ho ase na ka we mo nkoto no wo bia yi asesa yes yan menhia Nwomkro besi ne sa na mo ye okay esa mo de mo da so ada sonko
okay enti no wa ma ye hu se no we no de amambre ne amane kwa so de enti aha ma me onto fo kakra e de na abeka che wu nuanom a still a wo mo de wo mo da so kura mu na wo mu hu se wo do bobi nu abe na enwum ya wo tu ye ba bia na ye tototu yi eno de no kura ni nyame anim twra ne kura se emfa ni die ma de ni die se no enwum a eye nwum de nenso maame afia basamo a ono de Nwomkro ba Asanteman mu ankane a ye Otumfuo se tutu ne sowa maame afia basa o te Manhyia Tete Nwomkro oto ne bo ase ne so ayi sa nwum no bi e de ma kotoko hene mu na sa nwum ya wo tu die e betini aka se originator no de oye sa nwum ye afia basa no maame afia basa sa maame afia basa nwum a matuo no nyina maame afia basa nwum afia basa ne na je se oyoku ni basa nwum Nwomkro nwum etwam wiase mu ha sese etwam wo wiase mu nyina si echemu du a ne die wo mu nwotwe si echemu du a ne die wo mu nwotwe wow ani ne wonye nipa ketwa sa jo yenkwe sese no wa ma ye hu ma me nwum be se ye be sorry ti ma me nwum be se miensa enan bi mi ja ma na fagum mame se ye odihye yi na enwunu bedwo ama adihye apagya yemu de bena ana areho akofia ipagya be ma bonsu demrifa be ma bonsu afrobo otuotu a efre no otu antu a mefre no bonsu bakuma wuduo sentahira osu abrobo na mefre no na nakwandu yi adumadisa babonsu be ma na yere ne mefrefre no se die nyankonton frefre nsu anopatutu na no ne mefrefre no ai na ne yepe na na yehunu odihye be ne mefrefre no be ma bonsu demrifa be ma bonsu afrobo otu a ma demrifa otu anto aye ma demrifa mu bonsu bakuma wuduo sentahira osu abrobo na mefre wo na nakwandu yi adumadisa babonsu be ma na yere ne mefrefre no yi se die nyankonton frefre nsu anopatutu na ne mefrefre no ai na ne yepe na na yehunu odihye be ne mefrefre no wonyankompon tete kwafra mo abo mu kurudu no opa mu grada mehunu yankam ne na nakọ ya amene osena nani obirenyane na na ayira namo ye na na ayira namo ai na na yepe na na yehunu odihye be na na ayira namo okone kwala no nya kwala nkampese ye kon topre kwa topre jampan empo bi anka eje egu agurei asase ya na bonsu be ma na mefre no otu ayema odemrifa otu anto a yema odemrifa mu ye awisia ebu onyuna adwo Yesu afreja o na bonsu kukodufo wo hine Yesu apie de be me awisia ebu onyuna adwo Yesu afreja o na adwo prama kokofu ni seye na Yesu apeja o be me awisia awisia nyuna adwo Yesu afreja o ye wanu densa so katachie Yesu apie de wo mi awisia ebu nyuna adwo Yesu afreja o aye enu ono enu ono ma mi wa kweja ne ma nu ono no wa ebo enu ono ye obidi efre na ma mi wa kweja ne ma we no wa ebo enu ono ye ni ente ma mi ni ento ko betobi no wa ebo enu ono ye enu ono ma mi wa kweja ne ma obatene no wa ebo enu ono se we no mo be kono no na menya ne nti se mo wo
e kwan foforo bi a mo fa so a no so mo de ye Nwomkro esa mo kra ye ko aduye aduya nkwa yakram o ye ko aduye ye ajaduye ye yabekuro ye wa man ne kuma sefo aboafo ye da mo asesem aboa ye ayeyo asideo ayeyo abusu apanyini da mo ase wa da mo asesem aboa ye ayeyo asideo ayeyo say no nipa na obefa amagro na nkasa nse wo Nwomkro ase a ohu se de mo apon no a mutu apo akọ papa bi se Nwomtofo mu hu titiri Nwomkro fu ese we de mbetimi kura de aye obi bia obi abefa mo na bia wanhwe mu yie no yie na se no na mu betuo na mbetimi kura kan se bi dia bom kura obi a ni ma no ho so eno de wo ho nye nipa nyina nanim nipa ye agura ye bo nyame hata so anim nukure ni sebi mpreduasa yenso ye ka apremafo ye ka ho pa o ye ka ho pa nanso koduro bi ayi ase wo hu se emisa wo bebo Nwomkro no unye obi eno so de wo de beto ye ni mu a ye ma mfa ne tranko te se adwuma ne ye beye aka ma wiase nyina ni amansa te se Nwomkro ye obi pa na ye ka de Nwomkro aya ma ye wabrabo mu a wo te ho be ye nwanwa nti nya Nwom ne to keke ene ye ba ye beto na de oye nipa nso de wo kwa sabi o ma hu ni se wonsu ye nipa enti se ye mfa ne se ya fa wagro ankoyi na mode Nwom esai bia kan sim bia che nipa bi se na nka mo be ye no epesi etie bi epesi etie bi pa cause Nwomtofo mu papa eti me ni mahwefo epesi ehu bi se na mbe se ya mo basa mo ba mo ni anye dokon ne pola nam no kra ansa anchene na ayedofo ene daso ese ye di nsuo na ache nam no ese ye de anwa ese ye de adwonwo se ani braba ti agro no mu kona mo kra na mo de afon na mo keka bi akire e wo Nwomkro mu eno de aya na ye ta de bo akatape kamamti bona akatape no wo se ade yin akatape no ne den ene te se be kan se high life okay fa bo high life mamre te se high life ende ye bo no bi asore Nwom bi e bo no te se asore Nwom se bi a abembebom na abembebom aye mo Nwonofo na abembebom bembebo akonkonsafo ene ye de be yo pa ekutia yin professional way ene ye de be ma opa ti ye wona yase kra ti wa bia ni timbe nde se bia wo bo man obi a ono ne nya fan wona yase na so ono ana mo kan de ma no ye mo bre ye bre pa ya sorry so na yako na wadaroma Nwom bei ena wode ebetwato de amai ma me powerful one ni mu ni mu den na yen sorry de obekure ediom wa wonkwe jai de obekonfa nkome no wa o aye okwayem ni ade sama bio kwayem kwadwomre fi kwa o ena wa mo aha me emo na je wa mo aha me abraw wa hu ni eweni madidi a woni difo di adie adoma kotenten na wo moto amade na yiri fie kwampem jai kwa atini mu ade na do abna do amansa eja adni traje okon wo ferifo ba be me dantuo mu aya enuom na abo ache panyini kanyini nana aya enuom oyoko be mewu efi abo aya enuom bo eja asimi nso anajo kwansini na meni ati anaju brei eja asimi nso anajo kwansini na meni ati anaju brei wosi buruwa wosi anochi wai wosi nenkre ya me krawe na akwa abese no wosi na mese nmewu eja mese nmewu wosi wokwa ase no wa wode na ntwi agebra mebena bu no se ene me manamo wechina me mane da seni edukromu da edu amoamedai no wechina me konfensi akon adiche me konfensi akon osuru krekete krehinke wosi enu adue wosi enu amedasi aye wosi na dia be ne ba se chiri jama se na atwene anai wosi nye be ma na ewu be ma ne kraye be ma wodi ntresu mbodo mewu akoda
Eja yesa kwa sutifi koyi morowa mienu di asante kwa abedie wuo. Bo be ma to ye ginenya ado ekwe amoa hene bei. Ofutio dampan fe nyina mbone tiano. Eja bo ai Piao. Arafo agrono ayedeye. Aye nika edu baabi na aye emotional. Nanso eno de ye normal se ye hie bibi fa awerho ayi enyum de ye mfa ntratra sa se de edika ka nanso mo mfa nche botaye ne de enye ne sa se ye be kan wo yaw ye pese yesua de ankasa eno ne nyansapo ye botaye titunti a edisi disi adwumadi maame wo number ne bi the number is 0243 307197 0243 307197 na femi yenhunie utumi yo no enti wo so obi frɛ o sa number yi so no upanyom kra o frɛ me a obenya bi ɛna adesiede ɛno nso obenya bi nti o hwehwɛ me a me wo adwaase ayeduase ho ana me free ho ana mete na me kwa asɔre adwaase Roma nti time bia beba Roma so da ho bia o kasa wo hwehwɛ Adutwumwaa Morosa obia se ni ekobi sa sofo kro be kyerɛ o ana se wo ba bia wo besunwan Center for National Culture and so also ubehu arafo na chese no asem no na esu de ehunsu bi on Yesu pa ujiskesu Yesu pa mi wo mitima Yesu yo o de ye fancy woni yanko yanim arafo esu so ye ho ade ti o de wodofo bi awu nesu no ahini na wontimi nsu a eno nso saa frɛ no na woni oni ho nkomo na wonsu ma na enye eyi tibura mo nkɔrɛ fo yin de di ka na ye no aseda de no sunu mu skills ene ho prices nyina so musi sunu ne ade nyina obesu ndako besu ni nyina ya kyerɛ no ho no ti okɔ a wonsa bɛka na o frɛ na wahu ne wo frɛ na ma wabɛyɛ ade ama wo midin a meje so eye ebusua pani owusu aduomi na emom owura ye friend say brains Gemfi Kumase Africa dollars okwa US eho no wo na wono de se Kumase abamu de ma me ha me ho bibia Kumase ya ton ha bia a eye Abibirem market Ghana market de upedwa dia o se brains Gemfi Kumase Africa dollars United States of America eho na wo kono ho da kan say nyansapo ne ye kire wo nti basa wo de no woteso de maw na wanya bonus na kodidwa na fako ora nyame nsira opi na onto nkwanem onye okese kopim se obeka se eja ma bre ene kese yo ewo abrabum saa enso na yewura ageman kwasi ageman nyankopon wonto nkwanem na wonhyira wo nsa no adwuma ne bibia oman enye kese afi won mu eboa yen akwanuasa hodo nyina so kwasem ni se yen hyiamu a enkayewu yahwefo ayemunti ne ye wa ha ye de to na monhwa ke abemobu ama yejai ti nyankopon su enhyira mo na wontom nkwanem na omma ne mu ye nyina nso no NCP enkonkan famama abra afi bekwa wi ye mpa ibone se woni enyina nim kan no onye kanea na wonfa yenwura mfi champimbi no ene aduonu miensa no wanti yenka biem dia na ha ene edi musie mo nyina mo ene hwa wagyen ahenewa Adenti ni ebube ne brebe ense si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadoro sra Panyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwandewa na yesotro no ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am awotua ne nsem mojabumo ni hu duanani wie klaman wo yesofo kra wonye ye bi tontonte ye no nsa na ye fa nyansapo abone ntaka na mane yakese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa Madawro mountuma ye fe ni din de seyin ni din de Obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam sefafam ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone bakwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo yade ya